Odofo nyame nhyira medin any prophet Chris asante mensa obia frɛ me eburuka what is written ya twero no na ya twero me so na awurade nam edi ensuo anwaso solution water aba ebo nipa nyine di ho adanse e bra ensuo ba bonten no ababa wo bi e wo London eye UK aka nsuo ne ho asem ansa na mekasa na mepese ye kɔ ne ekuti asem a ababa wane kan no mu kakra bi me ba ye bedi nkomo. Excuse me, like what's the difference from going to the fetish priest and this prophet's solution water? Bible can say be was for lack of knowledge my people perish. Osha ababa we ya wokasa ya de di kai wono ankasa wonim nyame de tosu mienu onim de yefre ni nyame som miensa onko asore na ya na ye me nwanwase onyankopon de ade esum bo bi aba enkrofo bi eka ho asem sa wo hwe Bible nimu a Jesus Christ ye niema eboro adwen ene ntiase so. Bible say everywhere he went the man was doing good. Enti Jesus or den senkyere ne nete na sore. Enti sa wo yosofo a Bible say sa wugim ni di a obeye ne yesene de mi Jesus maye. Exodus chapter 15 verse number 23 to 27. Ebro mani bedu nsuo no ho na eye mara na enwono. The Bible say Moses kwa Awurade anim na Awurade kire ni dua ma ne di tu nsuo no na nsuo no ye de. Because we do onyame di for etutu fetish priest. Na de mpese me kan say men kasa ne ho because de menim ni say ono no onim ne wo ka. Ono ankasa nipa na wo kasa no onim ne wo ka. Abrempon etitire wona wode wona abobrenya wo ho etu anamo for solution water. Ti se metise nipa bi say kasa no kasa tia solution water de me kan say ono ankasa onim ne wo ka. I say this with much confidence to say any church that sells solution water, example, sells oil, anointing oil, sells wristbands, sells handkerchiefs, sells whatever they sell, it's fake. They are not worshiping God. Ababa we see or can with the confidence say asoli bia yeto bank boy ensa handkerchief yeto nsu yeto oil bia or the necessary way e fake. We e de na kire so kwa asole. Enti Kristo ni bia ma nani na ho ma wani na ho solution water e ba se e beboa wo problem bi e da wo so wo de twere na fa hyensu na kasa kire no eno na be ya ma wo ababa wo yo kasa wo hwe na obi nkan dro so no a wo problem. Number 2 wonye Kristo ni. Number 3 bon sama bone pa ensuo ni ebi. It says in the scripture, I try to write everything down today. And it says in the scripture there's somewhere that it says, after you have been taught the word, you must now go and examine the word to see whether it is so. I'm telling you that his things that he's doing, it is not so. It is not in the Bible. Yo. When you someone say osofo abruku man so makuma mu a engofo say abruku kasa. Show ababa we quotation kura wono ase watwero de ato quotation no kura wantimanka. Ono ase watwere quotation na to wantimanka. Number 2 o kan say onyankopon sisi ye preachi a na ase oti bibia onko zame no ho. We e preachi na me preachi. Anempire na me boma nkrofo. Power and Jesus dia mame. Tumi ode ma Mose mo ode poma ye nsenkyerene no. Tumi a wade ma tete adi kanfo ni lasha se breme nkyene brema patowe a wasese akuro hye se tumi ni bi no wade ama me wei enye mpaebo me oburuku kampo unim meda unim ache unim nipa ko ameye ensuo a wo kan ho asem a wo kreda unim de ensuo ni tumi ye unim de wanka ensuo ni betima yawo. Ephesians 2:8 says that we are saved by the grace. Solution water, this is crazy. Many abane kasafa grace. That is my motto for the year. Grace. God riches at Christ's expense. Grace. Enti adum ninti yenidim panyimfo atam. Adum ninti de yennim ba bi efiri yetimi kan ho asem. To a sense yedidi atam say e crazy. Sofo a wunnim no. Ensu a me de aba wo a wonso obi nhwe wunnim de ye. Utimi kasa say o kana kukuduro to say e ya bodam sem. Because of grace. Adum ninti yanya bone yemo adwaman yenom nsa yenidi mpanyimfo atem yen kakasa ye pe because of grace. E wasi yedi nipa bi ato ba bi e wo so woda. I will say it's maka edie beni solution water. E dem bodam semni. When I
wo share program ya wonim sa ababaawa we frɛ no ene ne nkasa ka kyerɛ ne sɛ wonyankopɔn difo aburuku aburukase sɛ abɔfra wo pɛ ade kokɔ ahuna yɛte damna hai ɛkyerɛ no na ewiase abrabɔ a yɛbɔ no sɛ omma ho so kaseti ampanyimfo a mpanyimfo bɛkyerɛ sɛ ewiase abɔgwehye ebeto ani ntomi osofo aburuku aburuka menim de meka menim de mitumi ye meni akonde makonde ni tumi a Jesus e de ama me de me pese me de tumi ye na me de ye enti wonim na ka kyerɛ nso onya careful won hwɛ yi no omra bonten be pa kyɛw sɛ asɛm no ɔka ye no enipa ne bɔ ne pa so ɔnka ana bonsam de bɔwura ne so ɔnka enya saa solution water is still at work adwuma something supernatural be take place. Me, Obama, when I need something from God, I wake up at dawn. I pray. Hey, I pray for hours. So, there we are. Some American Bible says, "For lack of knowledge, my people perish." Number 2, when your battle is older than you, don't try to fight it for your own. Mami can't say me chiro shababa wano. Onzo nkwa sole. Say owo problem wa. Wa shani dem. E di enti na urade frɛ sɔfo. If you can solve your problem, are you trying to tell me say nimdifo enyansafo a wo wiase ne Ghana nyina no a wo mu kosofo kwagye mpaibɔ no me pacho sebi o mabodama na wo unim nyansanse ne bon odafo mom yenhwe yi na nipa nse nyame ahene bonsama boni papa ye onsew nyankopɔn ahene we mu bi e kan wo se me hye me dem abompa ye de na kyerɛ sɛ wo to wo bompa ya wo bompa ya kyerɛ nyame na bompa ya nyankopɔn betie wo. You are not in a good position. Pokrase wutimi ejeji obi se ofiri nyame ana oye fake. Number 2, wa bodam. Aburuka me chira bodam semka. But ababa wa we de was a solution water kyerɛ sɛ oye solution water. Seme nyame timi fam so mo obi di. Na sem kasa kyerɛ solution water na nsu kokɔ. Su eya kokɔ timi dane fita de a I can change somebody's life within a minute. Nyame nhyira.